na akoso enu akrobi Asante kotokwanyene yura na asi to bi Asanteman wura etena sese de no a dwumadi no so yebomu enkaye no na we ene asetene toso mienu se Asanteman ya yura etena se dedi kan ye kotokwanyene etena se eye opepombo sumende toso dunkuno meche 19 January 2026 ena yura etena se a odeto nananum anim so betia ne na chi kakra akwa hono bae enra ene ya sete to sumini sa Asanteman ya yura etena se na anope ye ka Asanteman ya dodo na nim se ye ka Asante region Asanteman de nananom ye kom ye tremu ye pa enti ukọ bono obenya nananom omusom ewo ha ukọ ahafu obenya nananom omusom wo ha ukọ oti region obenya nananom omusom ewo ha eastern region nananom omusom wo ha bono east obenya nananom omusom ewo ha ne nyina kabum se Asanteman ayinhyiamu a eye kase pa ewo Ghana ememu ha se Asanteman ehyiamu a ne sa man hele wo Asanteman nyina ene ehyiamu menhia kotokofiem na yewura munyina yewura krobi Asante kotokohene so atene dwum na one nananom atoto nsemo a ekoso ewo na Asanteman ediyi atoyi se de mfie aduonu enso ne kotokohene nyuma di nanim akire na somdwe na botra odi bu na Asante ene na Asanteman na ohwe enra nhyiamu na yade a se de medical kache suye pa wa Asanteman na emre kakra atwam ni nananom binum enya akonya no asibibi kire yewura kotokohene da na mamre ne na mane de wonyi bi mfiri ontontwene wonam so project se ansana wo bayo hene no se de mamre ne amane sitie no wo fira de hyebusuam yayiw na hima bodin wode amaja asenjase hene de akokire mpanifo aka bibi kakra fa se yesenye wi a wode aba ansakura ne de wabechi yewura na yewura makwanse fa nkusi apatam ya kire wa mamre ne amane e wo ho afi wi a sa de wabechi yewura besire nsoaye ede amaw sa ne ma wo nyina akoso brano mensia kutokufi mu akire se ha ya mamre fi na ha yento amamre ene amane ento ntwene ti se de meka no na nche bia ena dasibro se bontoto so miensa mampon mahine onya konya ne si bibi kire yewura dwansa mahine enya konya ne si bibi kire yewura rawra mahine esu nya konya no esi bibi kire yewura nra omunyina ebesire yewura yese na daroma o ma kwan ama omo esi bibi kire na ode eye omunkuru asomo se so omunkotena nkohwe ma asumdwie ne nkoso emra ho na nsa ne bewuram ewo ho no ofa bibi abokode yadom enra me yehu nananom amahina ebepiem ewo Asanteman enhyiamu yo onye ba medase mam chetie fo so enra enokre Asanteman wura oni nananom amahine enhyianra na sende na ohene ba ka no yewo Kumasi Treasury Council nananom Kumasi mpotema ne wo Asanteman Council Asanteman Council no ene nananom amanyini yina omewo Asanteman dem ha omewo afo omewo bro east omo east zedi koma ne ka wawra voter oti onyina nyina omba enra amanyina omba nra omunkure didi suni dwabe ehine bae mekwa ehine ebae do membra ebae sampa ebae akwam Kumasi akwam jabe krum ono nsianam na ebae bichemire onre maame yohima omobae bompata ehine bae asankara so mpanfo ene ohima omobae manso kwanta hene ene hima so ebae afehwidiem afo obae mem afo bae yafo ohima na bae dua kwanta anamsinyi na bae sana Kumasi krunte so bae adonte so ene hima ebae agura susu nsi anamu na ebe na mo ohima no so eka ho bae atankraja onene maame ohima ho bae asukore so nsi anamu na bae na mo ohima na braku ya ebae
ejuso so aye zane mu bai na mo hima na ya santra so bai afi office one ne maame office hima bai adanse nso adanse hima ne bai amwafo zane ne bai kwa mai kontrase di koma mira omba nra agogo susu zane mu ne bai afi kuma wini e bai esu ye bai tano susu ya ohima na bai tuobodom ne maame ohima ombai ofumai ene ne maame ohima omobai amanti esu ne maame ohima omobai ofuase zane mu na bai jadam so ohima na bai obogu ene ne maame ohima ombai manfo hin so bai sabronum ehne bai atresia enso si anemu eba ene oba ohima ene kenya so ma wanso si anemu bai mo ohima so bai kenya so ma tu so si anemu na bai ohima so eka ho bai akrode ene so si anemu na bai na tepa enso ebai ene ba nananum na hima ma enra bai no eni rani jo enti yeka Asanteman oba Facebook Opemsuo radio abehu enra nhyiemu kase a ewo man mu se Asanteman nhyiemu na ye won konya ne bia ofa bobo so a sebi ohene ni ho nti okase ne nsia na mu a na se ohene ni no anase sebi se de obisua ya msua yade na nanu bu ha na sebi yade enti mo dodo mo ho ekakra na nhyiemu wi se de medika kane nhyiemu kase a ewo Asanteman mu ha na no okọ Ghana ye mre ni mu a ye gitum se Asanteman ehyiemu a ne nhyiemu ni ye nhyiemu kase ewo Ghana ha na ohwe eho ensemu a akire tumi a kotokohene owo a sebi ne tumi free tititi a beto Ghana so ama ne tumi se ono ena otimi esiman hene etuman hene de womu no kotokohene ne siman hene etuman hene enti se ujumadi de hye wonsa na se wo se wo de no kure ne mesi na de ona nanu mo beye ye no obeboa ma de ona nanu beye na gina na wo de nkontompo edberodo na beto yura no hwehwem no hu a jiwa konya funu se so ona ma otumi adidi akonwa no ntemna obepiem ewo manhia kotokufie mu a de ekoye eno no na yemfiti ase emfiri enura nanu mo a omanya akonya na besi bibia che yura enura omobesere yura aye yensase emfiri o mabo da sibre osebu nso toso miensa mampon hene dwansama hene mabo rara mahene oba Facebook Opemsuo radio abehu nananum adakofo rara mahene ene hemfimfin kontenase mahene ene toaso dikomai enso ene ho na rara mahema so ono so ene to no efe sabi ofa mamre ni amane kwan so na yejiwa kotokohene ono a nsemu a wotaka osise me mpese obedi hina ka me makwan ema wo miso ankyere me nanso yenyina yenka mom na yenye ema ne nyefe se de be ya de nananum kyekyereye sa nananum ekoye ma Asanteman gina ye no wo nananum ene koye nti se wo nananum akonya na obedi na do kontompu ebe rururamu a emfa asumwie emma nti yemfiti ase ewo ho na yenhwe enura nananu mo manya konya na sibia che yura omobeye yura aye general bokode demiadu boko enura na o asetena ho yemfiti ase emfri aye dwansa enura wonya konya no ebesi bibi ebesire yura aye wasibia che yura awi na enura ade ba ko ai se yesua no ha ne se wonya konya no yeyu fa mamre ni amane kwan so yewura makwan ema wosi bibi kire kotokohene wia umomie kopem se oba besere yewura no wayi na yewura amakwan ma na chiame akobu niema ma wo no afi na na wohenie ne asi yense ne so ha na ya na yu odo ma jase do ma mpanifo ehun fum so bia wo ho yaji watum didi kan no afa achia no so asere kwan
ɛde wabɛkyerɛ yɛwura kɔtɔkɔhene amakwan momfa no kɔsi apatamu ɛberɛ no soyɛ yɛsa bɛsrɛ nsuayɛ ɛde ama wo kɔtɔkɔhene amakwan de tɔ so mmienu wabɛsi biribi ɛde akyerɛ no wɔde kuro no ma nanso ɛnwiei ne nyinaa mu no deɛ twa to a mu du a no kyerɛ sɛ afei deɛ wahene a yɛwurade ba bɛhyɛ wo nsa kuro de ba bɛhyɛ wo nsa adi mu na asipi no ɛyɛ sɛ waba bɛsrɛ yɛwura na wayi nayɛ na afei kɔtɔkɔhene ama wo kwan sɛ nakyeame nkɔbu wo nneɛma deɛ wobɛto wɔ akonya no ho wonana bɛdi naadeɛ deɛ ɔyɛɛyɛ sɛ deɛ ɔno nso bɛtoyɛ na wode bia ka ho ɛyɛ no afei yɛbu nneɛma no nyinaa de hyɛ wo nsa sɛ wonananom agyapadeɛ a ɛwɔ hɔ nie ntoma se ne ɛwɔ hɔ nkonya se ne ɛwɔ hɔ osi ahemfie ɔtɔɔ kaa bank sika dam yɛbɔ ne nyinaa ho akonta ne ɛde ama wo sɛ gye wonananom agyapadeɛ bɛto yɛ nie afei ne ani ɛhu sɛ wodii ne nanso ɛna wobɛnya no wobɛhu no nananom bi so awie ɔmɛda ase na ɔnam ayi ase ɔmɛda ase na wasoa no ho na ɔnam ɛnya amanneɛ nti yɛbɛserɛ ɛmu sɛ yɛbɛduru hɔ ɛno akɔtɔkɔhene kaa ne nyinaa ho asɛm a yɛbɛba wɔ afei yɛnhwɛ wode yɛnhwɛ aseda no nwie na ne yɛwɔ bi ka ɛwɔ afidie so paa yɛwɔ bi ka general mamentie o ɛno a nananom a munya akwanya no ɛbɛyi yɛwura ayɛ ansa na yɛatoa so so nana bi ba bɛyi yɛwura ayɛ a mpempii no ɔne n'abusuani anaasɛ ne fikumfoɔ ebi na ɛba ɔno na ɛyɛ a na ogyina nana mu ɛkasa na sɛ yɛnsua hwee koraa no yɛbɛte bibisɛ bi a srada anaasɛ pantum a ɛno no bɛma hu hwii kakra sɛ pantum no ɛgyina hɔ ama ɛyɛ snap mmienu na srada no ɛgyina hɔ ama snap baako nti wote sɛ yɛsɛ nana bi de pantum sia ne baeɛ a na yɛ sɛ ɛyɛ du mmienu na yɛ sɛ adaka naa no ɛno aka na ɛno a nananom baeɛ ɔmo yɛ adeɛ wohwɛ dwan a ɔmo de baeɛ na ho na dwan a yɛsɛ nantwie na kama paa ne ɛyi na ɔmo ba no ɔmo ɛsrɛ a ɔmo ba no ɔmo srɛ sɛ ɔmo ɛyi nanaayɛ a nneɛma ɔmo de ba no ɛnora no ɔmo hu sɛ ɔmo bɔ obiara wɔ hɔ biara ɔtumi sɛ ɔmo hu obiara adwuma a wɔdi cameraman hello nora na me nim adekora fɛn hello na ɛyɛ ɔfa adasa ne hajara ɔmo kyekyere mu hello na me nim adekora nti amammerɛ ɛde wunya baabi asɛ menhyɛ fikɛsie mu na nneɛma a ɛkɔɔ so wɔ hɔ no ɛyɛ nananom mmiɛnsa wɔn bɛda ase ɛyɛ naasɛ bonsu na daase brɛ ɔsɛ bonsu ɛfiri mamho na wotumi sɛ wɔyi kɛseɛ paa nso ɔbaeɛ na ɛyɛ nana akɔdeɛ ɔtɔ so mmienu ɛyɛ dwansa ɛna nana saforo ɔtɔ so mmiɛnsa wrawra ɔmo nyinaa ba ɛbɛda ase kama na meka sɛ ɔmo ba ɔmo ne ɔmo abusua a ɔmo nso di amanhene ɛwɔ nkura ahoroɔ so ɛna ɛba bɛda ase na mpempi no ɔmo de snap bi adaka anasa adaka mmienu na ɛba na ahenni no so ɔhene nte akonnwa no so koraa ɛno so nkyerɛ sɛ saa ahenni no ni hɔ sɛbi sɛ ɔhene a ɔte akonnwa bi so kɔ ne kra akyi a ne dwumadie no kɔ so a enti sɛ wodi dwuma bi na ɔsɛ ɔkɔbɔ ɔhene amane a ɔhene n'ankasa nni hɔ koraa na ne dwumadi a wodi no wɔ hɔ enti ayɛ sɛ office no yɛ institution a ɛwɔ sɛ wɔ hɔ enti nananom baeɛ no ɔmo werɛ mfi na Asantehema sɛ wotie ni abom sɛ ɔmo ɛyɛ ayɛ no na ɔmo bɔ Nana Asantehene din wie ɔtumfo Asantehene din wie a ɔmo kɔ Nana Asantehema so a na ne nyinaa ka ho a na ayɛ kama enti ɛnora amammerɛ da di paa wɔ ɛyɛ saa naase dwumadie no mu no wɔn nyinaa ba ɔmo de woyi nnwan ne nsa no firi hɔ nom a na ɔmo san de ɛyɛ envelope ɛbrɛ ɔmo na otumfo asɛm ɔkaeɛ ɔhene asɛm ɔkaeɛ a na ne ti ho ne akonta no a megye sɛ ɔsɛ yɛhyɛ da atena ase ka paa na ɔka bibi sɛ nananom bi wɔ hɔ nom a ɔmo kɔ ɔmo kra akyi a anaasɛ bi a sɛbi ɔmo ebi a bibi nti ɔmo agya akonnwa no afiri asi hɔ a
nana ne bae na nneɛma bi wɔ hɔ nom a yɛbu ho akonta sɛ yɛde ntoma ahɛnan ama wo yɛde ntoma ahasa ama wo yɛde ntoma aduonu ama wo nana bɛtena aso no anya biara no wɔde baako mmienu bɛka ho afɔbɔ sɛ nana bɛkɔ no na n'abusuafoɔ sɛ yɛhu baabi yɛfaeɛ nti aka num aka nsia kyerɛ sɛ wɔakyerɛ mpɛfɛ sɛ wo a saa de no ba bɛsi wo hɔ no saa ɔbaa korɔ no ɔwɔ saa bɛma no ɛhɔ no yɛtwa saa ɔmo afiri akonnwa no ho te sɛ bia meme bɛdi akonnwa ne yɛme bɛyi yɛde ntoma ahasa ama me yɛde ebi a kyiniiɛ enum ama me na ɛbɛduru sɛ mɛkɔ no na ntoma ahasa de ma me no mamfa bi a meka ho yɛsɛ aka edu yɛsɛ kyiniiɛ no koraa no yɛhu baabi afa aka ebi a mmienu na yɛsɛ mahwɛ nananom agyapadeɛ de ma me so yi ɛba saa me maame asefoɔ no nyinaa no ɛfiri na ɛkɔ yɛfiri akonnwa no ho yɛntumi ma ho bi ɛfiri sɛ yɛnnim sɛdeɛ ɛsi hwɛ so nti ɛkyerɛ sɛ ɛfiri na ɛkɔ no sɛ wo nnua bi di akonnwa bi wɔ baabi a mamo nyɛ sɛ mo ani akyekyere obiara ɛtɔ da nana bi tumi bɛdi akonnwa na wɔsi biribi te sɛ ahemfie deɛ nti amka sɛ biribi te sɛ ahemfie no sɛ bi wɔ hɔ a wɔsi ade bi a yɛndwene sɛ ɛyɛ ahemfie nanso na asɛ wɔde ne din na ato so yɛnim sɛ wɔsi ahemfie nanso ɛbɛwie akyire no wobɛhu sɛ nana no bɛkɔ na afoforɔ bɛba no na ɔmo ne yɛbɛka mmara sɛ ɛnyɛ ahemfie na ɔhene no natim kɛkɛ nti mahu bi wɔ kuro bi so a mentumi mmɔ din nana si ade bi a na yɛdwene nyinaa dwene sɛ ɛyɛ ahemfie nanso nana kɔ wieɛ no afei de akɔyɛ nana yere ne ne mma dea ɛfiri sɛ na yɛn adwene yɛnya sɛ wɔsi ahemfie sɛ na ɛnyɛ ahemfie na wɔsi ne mu na wɔsi ɔnoa ne fie de agya ne yere ne mma nti afei na ɔhene foforɔ ɔbaeɛ no wɔde bɛyɛ mfie num sɛ mfie nan ni wɔde si a mekɔtwam hɔ bɛɛ na ɔtwe me twam nti ɔhene ade ɔde abɛ saa asɛm a wakan no ɛbɛboa yɛ paa yɛkɔ yɛ anim no sɛ ɛfiri na ɛkɔ no woba ne ebu akontama wa wontumi nkɔ mɛka kwakwa no asɛm bi ankyerɛ sɛ wokɔ no nneɛma no abɛto ɛnyɛ na ɛbɛto wɔ hɔ ɛna bio sɛ wosae ɛkyerɛ ɔhene na womɛ akyire mmɛsrɛ ayɛ ɛnyɛ wie ma ɛkɔbu nkotama wa amammerɛ kwan so no ɛnsɛ mfata sɛ ɔne nam dwumadi ase na kyerɛ suuti na bi titi apakan mu na ɔmode kyerɛ sɛ ɔmoyɛ hene ɛfiri sɛ dwuma no nyɛ nwie pi ɛnyɛ nwie ɛnsii pi ɛnyɛ nwieɛ nti ɛwɔ sɛ wotwɛn na wowie saa nneɛma yi a ɛka ho no nyinaa no ɛnna ma yɛ amammerɛ da soronko no ɛwɔ sɛ wowie no nyinaa na afei hu sɛ sese deɛ nana awie afei deɛ akonnwa no yɛde kuro no atorɔ nsa yɛde akonnwa no ama wo nti ɛno saa na wokɔ a na wo ne nkonnwasofoɔ kɔ akɔhyia na moayɛ hyehyɛeɛ a mode yɛ dwumadie bi a wɔsɛ moyɛ nti ɛnora dwuma no kyerɛ amammerɛ a ɛwɔ asante a yɛntoto no ase ɛne ho nneɛma a ɛwɔ sɛ yɛyɛ nti wohwɛ ɔmo afade ɔmode baeɛ na wotumi sɛ nananom ani abie fa dressing ho wohwɛ ti Facebook a wohwɛ nana amampɔn hene daase berɛ ɔsɛ bu nsɔtɔ so mmiɛnsa ɔne ne maame baeɛ wohwɛ ɛyɛ rawra ɔmo firi rawra oti region ɛnyɛ easy wofiri rawra ɛmɛduru Koforidi akora no ɔde bɛyɛ 7-6 hours ɛwɔ kaa mu maybe a mekɔ kwan no so ɔnom gye ase kan ɛno koraa no ne easy nti ɔmo aba all the way abɛduru Dikoman ɔmo wɔ Kwawu South district ɛwɔ Eastern region ɔmo bɛgya ɔmo kama a Dikoman so ɛyɛ adako a ɔka abusua no ho na bɛrima so santehene wɔfa na ɔnso ne di ade no anim nti ɛma yɛhu yɛbusua no sɛdeɛ nkabɔ mu wɔyɛ mu wohwɛ baabi a nkurunkuru wɔ nanso ɛnam sɛ wɔyɛ abusua baako nti no baako kɔ a na ɔmo maka nyina di akyi sɛ yɛn nyinaa yɛ nua no yɛnkɔgya wo na ade fɛfɛ sei no ɛmu nyɛ duru na ɛnyɛ fɛ wotumi sɛ asante amammerɛ no da kamakama na yɛhwɛ ɛyɛ na Dwansama hene ɛyɛ asante akyem ɔno so ba na aboguma hene ɛka ne ho a ɔmo so bɛyɛ ne kama baafoɔ ananta na ɛdi n'anim ɛbɛma a ɔde ho nsɛm no to yɛwura anim na ɔmo de nneɛma a ɔmo de baeɛ nyinaa ɛbaeɛ na deɛ ɛyɛ me fɛ paa ne obi a ɛba a ɔde abusua efiri nkurunkuru a ɛmmɛn ɛɛba no ɛkyerɛ sɛ wɔnim n'abusua nti nyɛ sɛ ɔno nko a na ɛba sɛ kɔntɛn koraa ba bɛdi akonnwa no ɛsan akyerɛ sɛ eduru baabi na emu yɛ den saa nana no ɔbɛto wɔn no obetumi akɔ ɔmo anim akɔka kyerɛ sɛ me nua wo na watena
akonya so ache asem ni bi ane asem bi si ekyere me so na montimi anya mmoa kakra firi hɔ de aboa ma ye nananom nkonya asem no emu ayedu na emu agina wobɛhwɛ a ho na say me nenam other parts of Ghana enka Asanteman ho no ukoduru hɔ no ma omuduru ba bi a no mu hu amamre wo so mo ye hɔ empempi no ebi mo hɔ no ma omo ba bedi dwuma bi se ya no mo kɔ hwehwɛ videos eya na sabia ya fa Asante ho kɔ akɔhwɛ se na bi si aye nafa ne se na bi si aye nafa nti na san obehu se yinkonya asɛm ya ye ho discussions wɔ ha no omo ti wi a no mo sa akɔbɔ bi omo hɔ no mo kɔbɔ bi a eya no mo se na nim ade kra dwuma di bata akonya no ho nti ebi bɔ akonya no kɛkɛ nti ye ni se na fa na omo se wiase nyina hu nti saa amamre ya yakura mu abepem saa bere no enema Asante da soronko a obi ati Asante kan na ni age no pese oye Asante ni na etoda woye a mini so oba ya nyinu nti sedin o na omo na no mo ka Asante ho ne mabɔ ne nti nura nsaye na nsaye na chi na ase no kama ma se Asante no nyam dasi ofa kakra bi ka wona yento yo onye ba me dasi enra asema otumfo kan ya mane je ho pan se enfuru bi o ha ombedi akonwa ne ma na ewa ho no ena omdidi akonwa no omanya ho madwende bi de bi ada so omdi ebi eka ho ne ombeya no kura no amfa nkwa akonwa no mo orikwa poma na yere ne ma oyin mi di nkomo bi o se ya mi be di akonwa na mentwa mi ensape o kan ogre o se na mentwa mi ensape subra na no sebe oduma kwa wo be fa no ko okọ na kura no anwase be si se oja ntuma maako ahenai 400 obi ana se bode ntuma me se de konwa no ene waye obi so another dwe kai se bi o ya kraje fo ebi din konwa ebi no ntuma nda ka ho eso ebi ba omo nya adwene omo nya adwene da se ye di ebi be ka na mom ebi anema bi a omo to ayenye ti se bi ansase eno ena omo ani je wo san de ye beton na mom se ye sisi akonwa nkasa na apeja pade bi aka ho na ne oba nso se be ya no wa mre onso bi abeka ho de bi eno de omo nyesa adonye mo adwene kura minimo hini bia sebe zasia na oto be eduzi osifie no wansi woni kromo okosi si krofufro bi so me modini mom na zo ofirimu no na yire mafa obian endime enmom challenge sansa sebe so si o kroma nkasa dia na nke bi ombakezo bia osira busu asase so anti ondi mfama ne ma we di ono eto na asase bi ekoto asase fro wo hene bi asase so ekosi dai ane ba ne ma nti ne jesharo to for dia ba no asma aka no ede papa ezena na disu ade kasi ma omo oba yiro ho pebi ka ho wan pebi anka ho na yekobo ne ba yehu wajapa de bia o ma me asifo no de o ma me efiri ma de obi na se sune yayi mo afiri akodwa no medasi offer medical achima chose afimu a opepombo su de to su dunkuno na eya Asanteman enhyiemu saada no na eye dasibire osebuntu munya konya ne sibi bikire yewura saada na so na krobia Asante kotokohene de to nananom anim se obitie ne na chi kakra na wakoje na home na oba dwumadi adom nyina anim no obeto aso ti amamra ne amane kwanso yewura untie ne na chi kwa ansana obitie na chi no se bia Asanteman ese koso ese tumpon na yewura edi na odinachi eja eya ofenso manhene
na ɔde kuma so ɛso ɛgya abaafoɔ bantemahene sɛ ɔmo hwɛ akyire kɔpem sɛ yɛwura bɛba na amanneɛ wɔ hɔ no ɔde abɔ korɔ bi Asante kɔtɔkɔhene no a ɔmo yɛwura ɛtena ase no yɛto nsa frɛ ɔmo sansana bi yɛwura kyeame bɛka bibi koraa na ɛsɛ ɔmo de ɔmo no December sɛ ɔkɔɔyɛ no nneɛma ɛsii ɛwɔ Asanteman bi no kuma ase nti yɛwuram na ɛmra yɛnkɔhwɛ bra ɔfe so mahene ne baafoɔ bantemahene ɛde amanneɛ bɔ yɛwura sɛ ɔtie ne no akyi deɛ ɛsii ɛwɔ Asanteman mu no yɛba yɛbɛto adwumadie no ɛso Yewurade akyire gyaeɛ ne a tia ne n'akyi kakra yi asɛmpɛseɛ biara ɛte akoma biara a mɛto yɛ nkura kosim ɛna nkurɔfoɔ bi bɛtaataa wɔn no sɛ wɔn nte Asanteman nneɛma a ɛtetaataa ka nyɛ saa a wɔn mma hɔ bio yɛte asɛm no president ɛna Opemsuo nti ano pa ɛna yɛdu Opemsuo ne yɛgu sɛ no sɛ presidentfoɔ no de baeɛ ne yɛfrɛ president ɛna ɔmo sɛ adrobafoɔ bi na ɛbɛrekɔdo ma yɛsɛ wɔmfrɛ wɔn ma yɛ ɛne yɛfrɛ wɔn ma yɛ adrobafoɔ mmienu yɛtie wɔn ma anim asɛm yɛtie wɔn ma anim asɛm ne yɛ nokorɛ ɛne yɛfrɛ regional minister ne regional secretariat wɔn nyinara ne yɛde asɛm no to wɔn nom sɛ yɛwura ni hɔ na mmom yɛmpɛ sɛ biritie bi abɛba Asanteman mu na wɔn nti yɛmmɔ interior minister amanneɛ sɛdeɛ tunyanfoɔ ɛpɛ sɛ yɛde ba no sɛ wɔn sɛdeɛ ano antena deɛ biribi tenaeɛ a ɛna yɛn nso yɛbɛsi biribi akyerɛ wɔn ampa regional minister ne ne mpanimfoɔ ne security council fugyafoɔ no nyinara wɔn mo baeɛ wɔn wɔ yɛ anoba sɛ biribiara ne hɔ a ɛbɛhwɛ mo na sie bɔbɔ tunyanfoɔ no amanneɛ na bibia ampara nisi ne umekare si awie bibia ni e global for so asa frɛ ya ka sɛ wɔn nti bibia asa ti afa no amoso yɛ to so yɛnu yi konfanoche ne konfanoche mpanimfoɔ kɔfra wɔn aba ne bibi kakra bi ma yɛto yɛnsa ɛfrɛ wɔn ɛwɔ ene na nakofu bedu ene afo mpanyinfo akrasia wɔn ɛtoto bibia ɛma yɛnwi adie ne kase wɔn kuhwe ne mɛka bibia nsɛ wɔn ma wie bibia afei di kan atɔ yɛtɔ so wie afei GIPC fo nso ɛbɛkyia de pay courtesy call ɛna wɔn bɛkyia ne ka wɔn sɛ wɔn adwuma na yɛde ba Asanteman mu ne deɛ wɔn nhyia Asante Coordinating Council di Asante ko pɛsɛ wɔn yɛ ne nyinaa yɛ adekorɔ wɔn yɛ efi hɔ biribi ɛhyɛ bi a mɛtoro yɛ adaroma ebi ayɛ bɔkɔɔ so we say the now person my for my name is it almost so I don't know so to let I understand that we does with you now the woman no so I don't does with you now that you know also people the BNC na so be number 4 to masika ko sunya ko fe de passer de ba that's what you so by no I don't know almost to the cafe about before the many also as well edumuma ati body dia wa chiri and then the just be no here for so said the one of cause of policy and then videos no ma sa so yare ti ona na mo bia bi na to bia pamoa na e ho se se bi bi jaba and so se ba for free for that no medumuma na bi nso bia so e koso e kwa no be I don't know e do pa ho a I don't know pa so soon be bia ba chi I don't know so kwa ba no de ma I don't know who was Joe, ti official mahene ne baafo bantemahene ɛno a mode bɛto yɛwura anim sɛ wogya akyire ma wɔ mo no bibibɔne biaa ansi mahwɛ akyire kama na adeɛ baayɛ
haya na yetena eka yesa driver for omulodi eko abisim ne nimpotamu hono omo eduru ho a ya Asanteman flag omo de abobo mo kan ho no na ye tata omo se omo ntete emfamfiri wonyesa mo de si obi mu a se bi enkoyi mfamo mo ha no fe so ma hene baaye na ye ne di nkomo se na akwakosi wotu ho na mo fi se yiwura e de akire agya no na bibi se ba ni kwanse wotena wo wotu ho na mo frɛ regional minister frɛ eye Rex regional security council omo nyina be hia mu a ode to omo anim ama regional minister share boss obetu ho na mo na omobo ma sane ma no asi nti ho nsem ana ode beto aye offense ma hina anim no no so ede to krobia Asante kotoko hina anim sei yurawa aba wati omo nsem ti sei tumi ni no mu biem omo chiro mo hwe no abawie ye enra omo de tutu yura anim no manje na brother nananom ade amane ebo yura se oja chirima omo no bibia koboko ma minti na ye twa ehomra na fere me da se ya bechia Asanteman ya chia oman Ghana ya chia mu mpanifo nyina na fere ade tie ne se asante amane kwan so se achia mi tia ne na chia wo se wode na chirija na sabe na esese senka ebra na nka achia me beko no se da sebre o se bonsu na wote ase a na ono na wo senka wode na chibeja no na ye ewisi ahene na sabre no na tese wo ko no na wo se ode na chi eja eye na offense man hene iti eye no kre ode na chija no nemum Asanteman de eye kumaseman de wo se wodija na bafo bantama hene na sebe se ohene tia ne na chi no woko na wosan ba etise de wo papa etu kwan no odi fie jawo ade bi wo fie ho bia de ko yi ne de ankoyi bia no wo papa fra kwantum ba wo se ode ebo no na de tie no na wo se ebra achiame san baaye no na de asisi enum ne ade nyina na ewo se eye na ofenso hene edebo achiame na fidi ade siye no na nkrofo bi ye wo mo adwene se o mo ma emrante kwa wo mo ekaka edi free ha na wode Asanteman flag ne eye sebe achiame eti da ade so tetale wo mo ka ho de ko ho no mo no o mo makwan mo mo mfema entempa no na offense hene esi ano kwan eno na kire senka teteno a enka rebu ni ho aban mu sembie ni ho ekeno an senka yakun enka nana ene na pamfo frɛ mu odi kan wo ho dada na nka wakɔ akɔye de sefata nsan kra na oba wo de aba bebo ni wura enti saa na tienti me ka de seso a kire senka kane no de a ka de siye no enya de kra se obetwen ne ya be frɛ mpanimfo bi se ye fra ban mu mpanimfo anase ye freewi ne de ato mu nemum ene no saa ne mani ne honi ntino na wo so fra ban mu mpanimfo sanse ne ye ne aban no aba ba ye baako enu ntina wo sa amane kwan so ofrɛ mpanimfo a eda eye wo man mu de to mo nim se bibi sei ena ekoso mo hwɛ na mo nka ho asɛm na mo ahwɛ anka ho asɛm a na de bisisi di a na nka ebisi tena afredu a obisa me akakra meka ede afa ho no medase mami ntwa mo humra na yenkɔgye aboafo nkrato na yɛba afei enu bi wuransem na yɛdi nkomo regional minister